Yeguswaye wa Ghana busumemu said ya AdomTV, Adom FM, Asempa FM ni Adom online. Ya fatu ya wonso said de bia ye be baba kwesiwo na brefa a chere mu no ene ebe dapo no so aye bobo ho aye Obi Nnim Obi Kyere enkokotie nkyere mu nemra. Obi Nnim Obi Kyere sentia yebu ben no sa ne se ewiase aye we niema bebre ho a Obi Nnim Kyere Obi ana Obi tiase e wo sa de kodene ni yemu Kyere Obi na se de onimo no nso no na etwa se okode wonim ne ho e na wa kyere no e no nso a kyere nso ade we yesi he utu ne ti a ebe yesi wo de to ha ebe yesi wo de fa ha na yesi e de ama enu ntina ono na akoye obi a onim enu nti obi a onim no yesi se Obi Nnim a ne a onim no e na be kode onim ne ho e na wa kyere no ye de babrabo mu a abrabo a ye boy ebi obi ye driver ni won so pe driver adwuma ibi unne se wo sore ya ape no aba ba ye driver ni e den ya ade wo ko de o ye driver ni ankasa no ho no wa kire se papa me person besu ya ka de ka na ya kaka ho asem tibi a obo nsi ka se do ka se ne ko aso ano no se Obi Nnim Obi Kyere enti wa be no oba kyere wo se de be ya wo nso obeku se de onim adwuma na ye no se de oni eye wo fe no obeku no de a kyere wo enti se ba ne sa de ba ka kyere se Obi Nnim Obi Kyere enti yetwie no si ebu bere de siso a se na ase kyere